Papa. Papa, mpese yedi nkomo bi. Oh. Papa. Never say. Papa. Mpese nkaba beko hwe asese dwa no ho. Mpese nkabe ho ne beko. Oh. Papa. Onu ma omukọ hwe asese dwa no. Obeso oka ho no omukọ. Papa no kretrudo. Papa. Se wa wani twa se me nwani. Na me nananom ba yi a kyerem. Ama ma hu broni kura asese dwa ne ya ne ho. Ntim sendi bachi ene bekọ a ebeboa ma ye ho asese dwa ne ntem. Oye. Ansana okwani ebefa pai ni so onkotwa nkyekere no. Ohu de wo ho no. Ka menko kemeka se san na o ma ya so mo no monko. Yesu ene ho ekochichi kwabra ne zo nko gira sa no nko kuntokwa. Dabi. Tinya wo kan se sana wo kana. Mati. Ya asɛm a konkɔn ho yi akɔfa asɛm yi na bɛyi sɛ na me ne ɔdeɛfoɔ so ɛna aba na yɛgye ɛhyɛ yɔnkɔ abɔdwesa ɛsisi nsusi wo deɛ ho ya kan sa mate efi ni deɛ ne so a ɛbɛba adeɛ so. Papa. Nananom bentwantro nti mama awe ho se bia ebeba wutim se bia me ko na bia me nsane ma. Papa ba ne be de hye ne me ne abepe bia bebetim de maaye se mpo etwa se nko ne me nsane ma biwa nya wo ba na mmu me nya wo de a me nananom be de a. Papa tim bi mo sisai papa fa tu tin se me wo nya nananom be de a wo ye hwesofo keke. Medasi papa. Aye asese gada na aye na najasi. One me papa yo there for Toma Bruno. And I prefer to run cham Adam papa. Na me a my dad you when say o say me be fa ho. Yes I dey na be ba kuro ni so. Anu e den. Possible. Be so come ho. Ye pen krofo bi ka ye ho. Ye borem ye ko hwe Bruno no. Ye ja asese gada. Na me mo gidie say nya asese gada de ba. Eba pa na ho beto no na kro mu esi nso aye asomdwe aye pene saka Owura waka mate ntini wa ase si e bebo ho ba bia be ko bi di wachi bi so aka ne sa se memen bi kwa na be po mu aka ho ne be kwa e ma e krado se bia be ko bia no ita wachi owura be kwa di kamen hawo mame no osibo yen fa asrafo no maka no empe krum ha mfo mema ni bi nkan ho yen ko famra na wo ka fi adaro not to ever akwanto we some person me na me ni mu na yoko aka me person obeko bi na so ko bi enyeji the entire American san say also be careful no share or therefore na me ma akruma sen so oni nipa bet me nya sa agidi no wo mu to me srew na me nesebo ene omo omeko no nko na wo hwe akire ma me adaro no
Media some. Mpe sɛ wohu sɛ nananom soma a bɛsoma yɛ ama yɛ akɔpɔ kɛseɛ mu akɔhwɛ asese dwahe aba no wobɛkɔ bi anaa wonkɔ bi. Mama confirm the makasa. When I can send you free. You know, Bekubi. Why are dear? Nananom bɛnhyira wo. Sɛ wasi wadwen mpi. Sɛ wo ne yɛbɛkɔ pɔ kɛseɛ nim. Akɔhwɛ asese dwa na aba. Oh. So I can dear me said that in Yantiasi. Nampo Kran is abuse a can't. I couldn't hear second found passing me. Indeed. So be busa me say me could be. I may say Annie and also cast ampa and you also be qua. And you know what you say. Adwe. Uni sɛ ɔdama koma so paa. Woyɛ nipa bi a wo hia me yie. Nti sɛ me gyawo ma wo nko awokɔ a. Ni sɛ nananom amfa kwanim. Ni bibi kɔtowa. Ebe bubu makoma. Ebe ham yie. Nti etwa sɛ nnoko ne mbɔ ho ban. Oh. Adwe. Bibi tumia. Ebe bubu wakoma. Yati enibo. Sabi so jina we wonya akwala. Na unni babi ameka se firiba. Jamaica nyina. Hey. Oh. Hey. Asoa. Lesi bia de woka minti ase. Sema woka nyina. Mahu de opese o kire. Na so ntia se mpese onya ho yese. Uba wi aso hu se adwei awade wo wada ana adwei ne wo wa atena pen adwei fa adwei na wo nso afa wo ti nyo pese o kire no na mmom se be ye adwuma de be de adwei oni minimu wa wo woni adwei twaka bia na ntem abeni ntini wonyi ho ma se me fansi nkyene. Yo ma yenka honamani asem. Honamani no de be dey. Mi hu wa opa honamani ti se oda. Okay. Sa honamani dia na be. Misro. Oh. Ya sembisa na be bisa me. Misro. Me you ano ma den so wa. Adwe. Unim pefe se. Ye hoi ye nyemwa. Ye nipa. O watenka. Me watenka. Se yedi ni kura to nkyene a. Atenka nipa ti bia na yete. Ti abeni nti. Yo kana ma ya ati asese unimi ni twaka bia. Oh. Sueti unu sueti unu. So ye bebre dantem. So ye na. So ye dantem. Adwe. Yobu sai no ba yiwa no. Misro. Enka nkwa akiri. Abibie ni wa makumu ema mi hu se nua sanse se ni siti ni na ye moa itino adien ene wo se eba se ye de opese oche bibie no betimi asisa so why abeni ntimi hu mi se unua
Uni matenka me woman. Fisebe womba asase so. Minyatenka ma bia satenka manyamo. So Mintin ni daso se metimanya satenka we ama bia wasase we so. and I think kind of form. Oh, Mr. I think kind of form. As a mere mijinai. Minya tinka bia adima. Se mi hu se nuano. Ahwanes en tranko baby are. Mintimi no nuata. Fatu tim. Ena me nua. Ya papa no ne beso nwa himfie. Ya papa no ne be ye namfofo. Eno nkyere se nye wo nua. Ena se ya di agrofi ye mofrase a eno nkyere se me ye onua. Ade. Slow. For me asem to nchen. Owe. Twene matenka ho. Empiri bebre. E watenka bu ha. Wani so hu ne se ya tenka papa, na mu timbe ya tenka bone. Ya wo ye no. Yatra akwa tenka bone misro makwan wani. Okay. Ma akwan na wani. Me kwan na me mbo ho ba. Kwan makwan na wani. Jazzy. Country. Now where you there? I'm here do me bow. Oh dear, I'm not done about that room. Country. Jazzy. I don't know why I was me. I bet any many my offer. Yes, and you're crazy, you quaid. And it be any. Jazzy. Say, I say, ya. Brunico called you. Why, bang, and you be fast white, yes, I beckon. A man anonymous, a boat home. And Quadanche. Say, or therefore, Bass will be good. Ora. What's what become? Ma kabia maka. Anokwa. Kwa kodi djuma be. Na ya wo ya suma omo no. Omo ndi asuma mo so mo nkọ hwa asisi dwan na wo ohene ba de okọ de o. Na de okatwa ato ne se de hia anko a akwadwane. Saa na obeka ro. Na se okan ya bubu ma pre. Na sa onfa ne penye adwuma. Kodi. Yabi. Sebi. Fi nipa ya suma wo mo. Ende omo boka hu na kwa ehu ya so obedi akiri. Di nti na omo ne ya suma wo mo. Won okwani a okodo nchechiri abra opani wo ho. Ani oso bitima ton sa afre no. Na so aka bibia kire no. Wona ese okasa kire. Maka Oso nti. Oso obeko. Na medie nananu na mesre se o mbedi esaifo yanim na oma akire oma tutu oma na mo asisi ye se be ya ombekọ akọhu broni kokọ na oma yensa kan asisi be anya sa dia brichi ebe bokuru yi oye se ono nde so obekọ enye brani ye mo ne bebe na kwa brano so nchichire ni ko gina sa no se okoko ntokwa no aso obekọ dia ya mika nchini se efutu nsakra nipa kire nsohwe yemfa yenyi apaye yemfa nta anichi konko na dema pepepe na yefe ne onyunu to a aminyaw se ye dia baba kwankwa anu ase aha ayi ana menu aka ho aso Shoma medo wakushia. Mama ni wakushia ekasanchiro. Wonye ni pe hunu bikeke.
Wonye nipa bi keke. Ura. Wonim senya wo maame. Bidu bakro. Bayira ye momu beden. What me you see dress me no kasa simra hye wo maame. Na mefa makoma nya wasem se. Enkoa ne no nkwa atwa ye ho ahia no. Omo so mfa so ene de wo he. Ura. O papa. Wadi nchine. Na nyamide so wada ho. Awde we babu. We babu e bi do si bibia do ye. O reti e pe. Nasai. Ti o ma bishop ni wakusu. Adai o pe so papa fe mi funana. Mama. So this year akwa adwane. E kasa bi po. Eye kasa kwa. Enye ntam ka ye ka kire bofra di agodie ba. Wote me ka kire no. Mama me na mpapa da ho. Me na ade ehia me. Se me ma so ma mpagya. Adom ni fili fa do abebo na ma na pagya. Sa na ye wo. Sa na ye wo atwene. Mami ka se metie mi. Bakwasam a akodie da ho no ye nka nkyire ma. Visi mu ohwem. Eye wo sidie. Sura. Mami koti esabe ye. O papa da o, papi be hwero. Eso. Eye wo osebo. Uno tura futu bone. Ene wa hye kutupa. Se won kosa we meboa. Naire. Madaroma. Ntimi nyesa. Afi no di atumani. Ampese meboa no mayeko. Osebo. Wo yifia achiri yi. Wonim se medi ne bakro. Na no hu hiama odefo eni nukro. Simple no na afom wa beka kirewa. Wonya saseme wo kirima ne de wo he. Se wonim se onye nipa hunu bi keke. Wonim ni nipa ban. Na simple no wa fom wa. Ade na wonya nsa kakra na won so ene wutumi na won san no maka. Se nyansa wo wutirimu a se wo san no. Ese se wujira wutumi so na wo san no. Odi atumani keke afi ni betu hana mo. Na me ka kira wo. Nya wo twi wo timti eye wo abase. Na mom se me ba no no bunsu egunkra me bisawo. Meka ameme. Ora me si sign. Amini bia meka. Se wo hu emu ni padua. Ehu si wa sombo. Emo therefore any kuroi any me a me catch up so sombo say Papa. Papa, me and this in this house over here. Papa, then they're consuming who ye Nancy. He has a wood dream.
bɛyɛ dɛn aka kyerɛ me Adom ensɛm ha papa kasa kyerɛ me sɛ na mɛtiatia asese dwan ho asɛm a abɛsoa yɛ kuro dua yi ɛsa ɛsɛ amanfoɔ etu nyinaa fa adeɛ no ho uni adoi ɛka ho okobi owura ɛyɛ nanaba so ka ho papa na uni adoi koraa deɛ nananom adom bɔ no so nti wɔne deɛ koraa deɛ ɔman kɔnfo ɛna ahyɛ sɛ wɔ sɛ okobi owura makaakaaka wɔ sɛ da ɔno so bɛkɔbi na owura ka ho sɛn papa ɛnyɛ me nam de na ka ho ɔno no ɛna ɔso wɔ bɛkɔbi bakura ma no me ayɛ wɔ yi owura adoe papa mommy and sapemo ne many da so na papa nipa mienu omo sombu o mabrabo mu baba be so mana papa de papa de o rasen papa anu ne madwendwen ale me haw aya me koda na nya tokata so pe na kokurache no minhu dia menka na minhu dia menye Sabenjo ajia tunso beko. Ono no so obeko. Ora hamio. Papa. Papa ora ajia tunso beko. Enye so obi na aka no ajia tumu. Ono no so obeko. Papa ni mekobi. Papa ni mami ndi owura echi so owura nkwan beko bi de na papa mekobi. Mimi ho edin. Tade mpompo kire moto. Ba kwa hi. Akono ba te se wa mi menya wa. Dachi me toho no ma wo benua bibia mabadi no me ma anko sane bi ka chem se won kan papa do nim no gika nako ka chem se won kan emu ekọ adidie e ma ya ye bie foforo ma ne ko papa mu ne ko no wambe yo mu ko no wambe na bibi ko si ayi nananum tumi ebechi papa o kra den ko nyina wie so wodi o ma bo din se ko bi me o mi ne na ko adom se panyi to san e ko mabunu di wo sesese mago ti na basa wo ko no wo nyina wie papa amekọ yede ko ji ade na ba papa to raso ba go na kwai o mi go ra won ma ora ma un po bebia